Absa for yama munyina kwa ba ne yemfa mo mra Nyansapo kasa mfonyi so. Nyansapo no waje se sane no madwemba ekwa so. Afi mu anie ene Nyansapo ekrukru ekrakra eba ye Krufie Bredi afahye kese a afi bia nananom abosomfo ede akonfo kabom na wo mo hye na wo de kan nananom na ehye amamra ne amane mu kina eno ene Nyansapo ene yaba beduru enra ena wo mo hye ase befiri satem ya akwa koside dwada so de na se ya amamra ne amane nko afi ena ene de edro ene sasabia kusabia kronto wonmo abesoa akonfo bosom kese ewa apakam na afi wo mo de na atwene yoyoyo no mo de na akwa ya amamra ne amane etienne yenya bande ne aba de ebekwasu bia wa ha bia na ebetwa mfonyini na ye de akyem nti yenko na yenko hyase na afi de ekoso no yemfa mu nchemu nyina emfamre mu yema mu nyina akwa ababiem ebzafo enti sade de to monim no sabepepe ene yenwu se ekoso wa hai we eye ebra edura yade bosomfo etna pakam na wo mo de ni tumonten so ede ne ko eye asoye awodo no mo ko ya amamre ne amane esefata na yebedi nchemu na yebisa ye ko nyina ne nananom di nkomo na omo che ne ekoso ewa hanom nana wadaroma ya mo akwa abamre Nyansapo so yes on wadaroma ne de ekoso sesie bomu tofa na chemu aye Appiah afibia se ya chichiri kuroi aye afasha ese yedi enti enne ana ya sha ase a yeko bosom no ko dem adaduanan de afi na wapie anadwi na wapie ese yeko na yeko mana kwaba boss okoba bia oba ese yemo wakwaba okay me say bosomfo na tia pakam bosomfo na tia pakam no ana bono hafo akomfo hene eso no de ho bono hafo akomfo hene ani ono na wodi wachi pe ona di machi pe ana me ne dikuro okay ana abusu apanyine ne tegare bosomfo so na to aso no ana achiamefo eka anti ese amamre mu no ese yeko na yekoma bosom na kwaba ansa na dwumade krato sana yewia yekoya amamre wo ho yewia yasan abafie na ebe no 9 pa mu so yabobo bidie na eno so yasan yakọ eno so duru ho a wo ba mechiro ne ewo nana das Abzafo na ise enchemu no eno no enya asam keto akra oba bono anuma konfo panyini pa wono na wabo ni kente fefefe sika wode abotire eno nso eye sika bobo boniti ane ade na de otia pakam no nso aya bosomfo ye ka bosomfo ane ye wo konfo bosomfo no dwumade a odie ene se ono ana sabia kroto eba bosom no ho enema ene ho ntutu nyina na ohwe na oyo sanso na konfo no nso na bo modern na afei eye ebisanom ne sa nema na aka nyina no wono nso hwe na odeboa eno ana sese ekosi edi samre wonu ko na omde ne hyedem ama na duane amwadi afei no mayi na pia sabe nananom de ne ko no makoma akwa ansa na nanwumre no wonmo asa aye na afei woma bebo de friend say ya bobidiem na nna no ode tuanim say edu bidi bona yamra na yeba no nso obekirem na ode atre na afei bidi bono nso no yate ase ile say de ote apakam no aye bosomfo wono enmo say ote apakam a enye asem ketua no eti Abzafo eno na egusu a ekoso no Saudi ekura na kosua na ninjamu a nananom de amaye ekiremu a na se omano no okura no se kosua no edi uso se de wasia so kosua no mu a
wasomu ye se ne baya kosua ne emfiri ne nsa na emofom esan se efiri ne nsam na ebofom a eno so amane ne amane mu no na se eniema anto ye eti se oro se de bosomfo wose ayiri kosua no mu awa apaka ni mu a na enne no ampa ebedwa bosomfo anu anhye ne ho a wote apaka mu a se de aka no ya komana nan makwa aba na afei medie ne nka ye na aka nyina no yatimi ede ato aso Nyansapo kwa na abenya nsa ede koso ama afidie no enna ha sei eti abuzafo anya samketwa yeguso amamra ne amane na ekoso no ye twa mfonyi ne de tem na ye ni nkomo ya ne ewra ni nkomo na ono so onka bibi mfa ente na enede ekosi ye huni ye pa ewo ho ya de kan nana no madi nkomo dada mi wra me akwa ba me Joshua Blue na abo mti say ya januma da horo ma me ho ye nana no me ati ase say ye de bosuma hyedem ya mana duane afei ene yi na pie ene ade o tremu de prepre de ekosi sisi a hosha de akosu ya dokra ebosom no afi bia be kona wie ya ya de sha dem 40 days ya de sha dem 40 days ya man hwe kopimsa afi ne beso 40 days ne beso eso a ni ayi ne de ne ko bia ya ko sisi ya fra wa sonko bi mu so fra na ayere ye anti wona esi aye ko nti wo sha na kwadwa agye wotoso mienu ana ya so na pakama ya de ne ko asonko nti esi aye kwa ya amamra ni ene enye ize enipa ne doso eti to aso mame esi anu sha ya kwa ya amamra ni amane akọba afinsi atwene na ya boro ya boso na amamra ya ma no ene ma ne bi ho ya nyina na ebetimi di ato abonten bi ho ma ya disie kakra ya kura no nti esi ya koi ya kọba afinsi atwene ya kọba boso na akwa aba se ba bia okoye no ya kọba na akwa aba ni abo afinsi atwene afi bia ya ya amamra da ho ma afi bia ya nti ya bo afinsi atwene ni bia na fe ya do man kwaje ya ba fie ya de ni bedru fie na fe egu ahobo aso aye bobo bidie ni ade na sa aso no ewo brane kon so ni asa de na ko ayereye na fe yakoto kashire ni ehun sa fashion na ye di no asundue wom ana sa asundue nyim bibi besi afi bibi bo ni besi ana bibi bo ni bi ansi ntesi asa na ekwa akwa ho na kosiana ekura bosomfo a wote apakam na kire sai kosiana ekita bosomfo ejina ho ma kuro ni nyina ti nti kosiana ekita ye kuro ni nyina ti a ode ko no ode akọ si bibi a che ni wura ni ade aya amamna ni amane ni dikaka se ye ni nyina ni ebetimi di ato abonten nti so wu se kosiana ye kuro ni nyina ti Appiah ana ya kwa ye de kwa akwede ye kwa akoyi e de ma kuro no se na be ya kuro no bibi boni bi ensi ya de uwo basa bia ensi afisi atwene ayatwene ya na se ye de ade ayatwene ayebo na twene na ayebo no wonsam ayeka ayebo na afi bia nti na meka se nsam na ayeka wo afisi atwene mu no mintimi nka ni nyina nti ene ya kwa mu nyina mu behu bi ho be yedin o kirema no ebebo twene no a kire ne ma bebre anu mintimi nka o ba kire no bebre wo a wote mrane de wo betimi ate
wa wonte so de wonte nti sa na esi aye kwa akwan sana ya sa de na ba abafie de ne bedru fie a na afi o ma baje o ma home kakra na afi ya sibidie no ayam kama ni abo bidie no ni asa akwa asonko akoto kashire bidie na ya bo na ase kire nyina ne se kane tetene ya na mudi ako sabi wo hwe aye sasimantoa omo ka kire ni ya friend Kofi Abafo ntoa me ansa ni nyina ka kire Kofi Abafo na wo hwe tetene no ya na nanom kwa akon bebre sabi ya ye wura aye wote kokko so aye ya na sasimantoa sabi odi ntintima ewo akwa ya na sante hene kon ewo mpotam ya pa ntinu bidie na ya bo ne kire anibra ane ya oni Ebenezer na nan mudi ye efri teteno akwa akoko ntu se obi aka nko ya mamle mu so obi a hyetuntuma na kire anibra nti bla ye bebo bidie na kire anibra ya ko to ka hire ni ahwo se Appiah ya bai ya bo so bai what the good news na ba ana say bad news bi papa besi ana bi born in besi nti ane oba woni nyina ho Mateve da sepa so me da wasepa hausia na se ero Nyansam gato akwa etientie mo afa wu bia no ana ye wura na bomode a wo bo no tofua no de ate no wei anya asam gato a ya ko ayereye ya baba fisi atwene afisi atwene ye tire no ya de comfort bosomfo basa konachi ya be kwa kobo bidiem kosua na ekura no wa tire ni nyina mu ama ya husane eko etikoswa na mo afidie no ana Nyansapo kasamfonyini subscribe on your ya na share na like for my de go so aye kwa nim bia no ya de bebre mu abjafo yani yewura no medi nkomo no mote se ogbo bibi din se afinsi atwene ye ba bedru afinsi atwene no afinsi atwene na mu se esisi osisi a no eno na wo ba no bedru asone so a ombe ya amamre ne amane onom bebrum e won nsem a omo eka na bibi da ho ade otwene bofo na obo no se wo ye mfom so a amamre ne amane mu ekiremu a obetimi afrimu atwana no monse do eno nti de obotwene ene nsam a omo eka nyina no e wo se yi obi a sebe nani da ho na nadwemu da ho na obehu nsam na okeka no se de esisisie ene kwan obefa so obebo saa afinsi atwene enti eno ene mo sesi o sesi ayi a asoya aye ba no dwumatiti ba ko mu bedi no ebi enie e wo ho no mo a enye asem ketwa akakoma bi na bosomfo ene komfo ye de no ababa beduru ewo aha no mo yaso ye ha na afafinsi atwene no de okafo beba beka twene no ono so abefa nkonta no na waka afi etwa mu ye nya akwanya mfam kire mu nanso afi de ye betwa ne de akire mu ne yehu afinsi atwene no se de esi bono ane nsama wodo a wo mo ka ede fa ho Nyansapo so nkwa na abenya no koso anafo ani de achi sade de to monim no afei na bosomfo no waba bedru asoe hanom a amamre ne amane aka oba beye na wormo akobo afinsi atwene a ye de to monim no wormo akwa akobom ye wo se bosom kase no na esi wonom a aye se banche bi a ese nwoma bi na ya kyekere ne ade no eno no ebedru ba bi a obetam na ode asoa abra ye bo afinsi atwene enum no obetam de asoa na de da wonie ye bo wiansa no abefa akwa aba obeba abefa no de asoa obebo bidie mu no ena obeba be sa amamre wei na akra ya tie ne se otam no de soa na oye obi a wo pa asem bebre no oben ho na bia efiri soro na bowa ene na wara na obeto anano monse do
enti enye adeketwa ena ekoso amamre pa fitetentrede ena won ma hyefan ede abeduru samre yi a afibia no womo eya egusu enti enhwede ebekọ sesia no na yede hu mfonyi so ede amamo odin se bobo twene no sesia no won odin se bobo twene no sesia no enti na chese na adwuma na duru ho ye betie na yahwe ne obeka anase sere obesi obebo so ewo ho no ya hu se wakọ ha ne ntoma na ode ne ntoma na ebo no mu enti amamre da hu ni o sha ase pe ye ntimi nkasa biem na emum ye tie ne oka ene ne obo no afinsi atwene no na esi ho no mu no otwene kafo no na waba begina ho pe no enti yenya so na yentie na de obebo ne ne obeka no enti amamre ne amane a ekoso ha yesi wo refiri krom hene benchiri a oyira wo dwabo ase afa yenye die na yentie ne ebekoso opanyi na bori na mu nse wodi besie dedeyo emrante wa ha edi eboje so a yese bibia akoyi ma me ntwi mi wura na mra na emisana yese misana samba akumienu mi wu se berie no na se obi abo aje so ade na ekoso ane ede ye ni mi afinsi atuna bebo en baba wie wanye mistake bia akoso boko nti ani ji aba nti ne atia mo owu ede na mu se wanye mistake say mra na binu mote ebinu mo sonte omo motene de anim say mistake bia ma ye na ma ye te kakra so ye nim say mistake bia ma na se de obo nyina na ye bibi na ode ka yes o ka bibi okay o ka bibi aba bosom no o ka bibi aba mpanyfo no nti na me kan se ye nka mu nsem bebre ejimfom so ba yanka de na besi ano de mpanyfo asem mpanyfo asem o mu na mbehu de on beye
Okay. By Nkoranza see. Okay. And see so da. Okay. So be a boy I am from Soda. Okay. Let me say them rante banu. Some from Soba but obi aso yam from Soda. Okay. Me say them rante banu ba kwa so tewe na ba kwa so tewe. Na no so kire say. Asa twini ni mienu no obi a asa ba ko ba butu ba. Yankura omo aka no ho. Omo nyina ya akyeremafo. Nti omo no omo so usua. Say da achi bi so oni ho no ma omo so atimi abo. Sa na tie. Okay. Yeah, that's it. Eso me dama. Abza eti emunchemu no na ye ready amaye no. Tweneka no na koso a wo bo wie bibia ansi wo ho no mo. Yenko ne yenko bisa ye wura nankasa na ye ni nkomo sanse ya sister Frema da wunya no woni wura nankasa ano. Opanyire wadoma ye mo akwa baba Nyansapo so. Meka se ma kire wiase ena se Ghana man na se obi akwan ofaso so ni yame ebi kwa asore obi sombosom obi ko nkramo so obi akwan ofaso de osomo nti me kwan me faso a me som me bosom ena me afaso nti me nam kwan papa so na me de som Nyankopon na me som me bosom a me som na mo de ko wie me Nyankopon se o mre me bibi papa ana o ma je papa bi ere emra so nti de o mu ka bia ye de nti na Ghana ha se o check ya asori for be 75%. Nkramo for be 15%. Ndi ye check ya na ke se ya aka no ye ketuwa bi. Ya boso for. Nso ejira nka Nyankopon a ono anka odman ko a ode bibia ba. Omu wie sen ba ye aboso for na ye ho. Abza de obok twene na nkasa ne ni di nkomo yi. Ye se nsem bi na wo ka wo de bo. Ye betimi atensem na na. Asem ne de ye nana dwa ne ye kan wo badwam de wo mne se me ba ye me nana mo to nwum bi no mo ka sem se mo ofidwo wa mo ofidwo wa de me be se mo ti ase me se teti asem ye nkyereo ye nyina ye nimo teti asem ye nkyere ye nyina ye nim dada teti asem ye nkyereo ye nyina ye nimo teti asem ye nkyereo ye nyina ye nim dada teti asem ye nkyereo ye nyina ye nimo teti asem ye nyina ye nim dada teti asem na me bisa no ehwo kosa no no ehwo ansam de ma no wo kire wachiwade a na omo de kan na kire wo ha obetima de anya kwan de eku die na no mu nim nyansa omo tenke fa enti ne wo se omo de sie no omo de sie ne wo se kokoa mu omo de ma obi se wo de ogide omo se obetima ye no na omo de asie boko na omo de de na omo de ma anu bi na me na na me de e de ama me nti eye kokoa mu asem enya asem na betima de aka cho na mo so be se me kan cho betima aka ne mo me kan mfa so be na me nya me na na ka cho se ma me kan enchi na mo titi asem no e wo mitirim na nyame na meka ye de akira masa na sa wosum a na sosum pa wo kura wo di akira wo be se ne wosum no papa nya obi na meka de akira wa bonu mfie be se ni okay mesum de kafra na me ya akwara na me hya ase sum ye 1993 1994 1995 1996 na me na ya akokra na be ko hu ko je na se me mo afi hatwe no se kwa je kono kobo na kono kobo a ukita sika no fanu chenchen ka kire so ye de do pampam na me yakura kono kobo na wo som wo na boni bi no bibi kura be si a wo na obehunu aka kire mpanyimfo no se bibi ye de abc nti me na ka je se me kobo na wu a me ne mo twene we se wo bona ofum a ena nkan be bisa sanse wo bo no me hu se na se wo calculate pa wo de totun ye nkontan de wo se wo de boni de wo se wo disi wo ka asem no wan kan ye na wo sa kosi wachi eno eyemfu wo betima de afrim na me na ka jem se me de me ni sa ha ho na me so me na no bikita sika no fa no be chenchen ka shire da mapampam ti me so mi wura no o ka se mi wura ma wo ti ase ne me kan fi se mansan ina de ebeti ase na boni bia ni mitimi fita makoma mu fita ntime so mena no ohiamu awomu ensuomu awiemu me so mena na ntide bia medi mena na ma yede besumo mena meda me papa no because me dam papa no beti ase me papa no so ehia omo wosika na mo ntim chi me papa se papa bia fa wede emam na mo e kana koma no so mba no hwe ne maye ana bia so ma me so no se
Kwajo jiwe a papa no medanase na mintim papa ede na men papa ni me kan na papa oska otoka chemo presenters otoka chemo enye manibre da emra no so ya na se won so wa kwantu a yense ye ne ma ede emfanko so that is mami sa we ni yanku yanim yese se bra na ebeso a otwene ka for de mate no se no kra mami hu ebre bi won ma won no yire kra nsia na kopem so beba be botwini awie no kra be ne wom ma de metuma pa no kakra ba wuti se wiase wo wiase na pese wo suma ana se wudi wura no munia wo ye bema wo ye oba ani kwase wo fa ukunu ere echi be wo yire no miensa mintwa ntroda masuma bosom manuma bosom be yire no miensa ketwa na wo mu no wa fa ne kwan so ti magya ne kwan amanere oko mienu no ewo ho mienu no ewo menchen na nokure a omo ne midindi no me respect omo so de respect me mintwa ntro nkyere amansan da ba ko ekomfo panyini no on nye komfo ne mo menini no anante abre oni me haw eni misun ena komfo no beka ho seka ho so ni mi haw eni misun na omo di machia ka frase be gina kra me be empire omo bo ma me kra se papa o man ka se bia mi wura ho ana bia mi kunu o se papa na de na o yire beka jo se papa o de wa ye ne papa o fa oba na wo hwe na wutimi tue ne ho bibia o fro papa nti o frem se papa ajarmo ka o nipa mienu no nyina hye me nkuran nti saa ma no mienu ka fra be gina mo fidie so ka se nyame ede e hira o omo sa sunwie na omo ma me omo de respect ede omo se me ye bema omo che me ye bema in presence of them na mo nya in absence of them ebra so se woko na wo nana na tete wo so wo tete obi a se woni ho no mo na be siwa na mu ana mansuru enem ka se asem no ye nka na se obi a na dwese obesua nde why wo dwese obesua no enye me kura na me kan de anu ana be ba be kire enu ankasa bitima wurawo ama wo hunu ye wo se de wo kan ne wo se we de bato odi ne fe ya frame o kirema oduma nkoma kirema kwadwo agye na mo buku mu de medin de Bismarck agye me ko fa Bismarck no ka medin na mo wiase nyina de Bismarck agye na mo se wo hunu me ya ba bia frame oduma nkoma kirema kwadwo agye medase pa Absia odman kwa cha makwadwo agye Bismarck no wono na ye ne ebo nkomo on ne twene kafo a afinsi atwene obebo ye eno akyekyere mu e de akye ye kon efa so ene ne oye nyina no Nyansapo eso na obenya no boboda no subscribe share na like na wode wadwen chen so de atato de ama enne de bekoso wa bia ye firi aye koi ye ko na bre so ayakobo bidiem na afedi aka no ye sa de ato so e de ama mo ye da mu nyina ase kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore so tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro mantum ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twani mu nyame nai ebu afa so enye de ya twani mu twa nyame